focus here. I'm not believe you me free. I will say believe you me free. I am from me. Anybody know put me calling you? When the blessings here me I am here. I'm from me see.
Oh,
Adofonom muma ye nyina ye mom na yenka se onyame ye na da oda amen okun mu obrane no ade nyina sudifo ebra empani bo ontim na osufra awurade se enenso mpa abo ebefira ase kwasiada ampa ne ampa Yehuwa dimu nti tumi bia ntimi anye yasaba mu abedu sese asedanka ni dida amen eneda yakenkan semwa enebran yade toa yempa ebo no so no yebehu afi Israel jom noma aduonu baako Psalm 21 eni de pabo yimi o de yakenkan sam na papam dadan mu krata fan siane tumi no Israel jom no be aduonu baako asedam pa ya wo bomo hene wo de ma adwonkyerefo David jom ativi troye awurade ono hene niti wo ho odin mu na wo kwaje nti hwesa de no sane nefa de na akoma pere na wo de ama no
na de na no bisae no wan fan kame no na wo de papa mu nhira ne hia no ka papa bo kire aboniti obisa won kwa na wo de na ware daada na no anyam so kwaje nti Oh, your hoa. kase ye ne ndie na wo de ama no ane wo de no so se nhira daa na wo de nanim anidie energy nanim if you say ohina ni dem rade so na de wo soro ado yenti on hihim won sabe ka watamfo nyina na won sane fa benya wona wo kiri wo wo be yi ho adi na woye no wogya foro no awurade de nabufuo ba mene won na wogya ase won wo ba sen wo ba firi asase so ane won asefo afiri enipa mamu se wo ba wo pobone bi a na wo supone bi won ho a wo wetimi nye na wo ba mo asa no wati kura na wo do wo ba ma de betere won awanim awurade ma wo so won odi mo e na de jonto ene senkuo be kan fo me ne hallelujah Amen. Bless you, good boss, and yes, as I see, yes, I can as you go to Suenamia. Oh, no, good one, to Suenamia. Oh, no, good one, Kwankranya kopon na kwakwa ya wonkra na de nkrim di mra o ma ono onamfo na gu asawe na dwumfo mu nansafo okronkron sofopani a ona makisa de kekwan so batasifo nyina nchese sofopani ono onamfo atadanka odida Amen. onkuto na sutumi se eni anajo so anama hantumi se ni ade kyen so ya ede se mfata yanko nanso ebere de ba nchen no otuma nkobofo amane de nkwamba ne beka tasefo nyina kan ka ho ani ti miwura unkuto na etwase ya da wase na nke bibia nya won sɛ nyuma na ya da wase nanso ewe chichi ne bencheye atifi na nafo benkum ne nefa botwe na ani a ade bia ye won sɛ nyuma enti David sɛ asase ne mododo nyina ye wura no de ya wiase ne wotimi nyina wo uyo hene ani ti ye bedi ehyiemu sei ni ana wasea ni otiafo teshema nyina pomo akase odomankuma asenaka odinda Amen. ya da wase na enwisia no mabrofo ni edi nkotodwe wonte abo woni mawura ya pa chawo woni ya pa chawo ya ensada mobrohunfo uche woni Yesu fabane cha da Amen. ya shiemu di edi nedai se akase ni wodi ne tin ne so a ni ya dadafo boni aranko ye nipa yaji bomba ne boni abeframu ucheoni Yesu abani cheda Amen. ade nyina sudifo ne wo bari Yesu Kristo awodefo obuno patamanya una sinkrofo afiefi mo yakumkom atoko afre jamfrenche Yesu Kristo a woni afi wo chichi a no je so ne ban yam
Yempa boy in Pempen, so near Pow Chow. You didn't go to Jabo and him. Mura, Jabasay, Niswa Ma, near Banaqua. Who know the mother soon to me, what you ma, and into your Pow Chow, Hong Kong, she'll be a soda. Home in the Mount Qua, into my Hong Kong commander in China. Mura, a fake Madian, no more, but no penalty. The Chumadian, motherfucker, no Christians to open your Pow Chow. Yes, Yanisama, amen. Mura, get the kind. Our pound said, when you have young cash on Sauda, would you for the Quebec shock, the Canadian national, I don't say. When I said, I saw the Madama, my house has one so. A video show me a man is also a million couldn't be for. A man is also a million shilla. A man is also a man who may be a man who was it. Yes, Panamada. Amen. So one day in terms of Sauda, when the mobile, Shannon Shanama, and some be a madam and no so. I did my clay, or my clay, no, found you. Yes. Amen. Say, I do remember to me a coso. Now, yeah, a more power for Shansa. I did for Moblum, the Power Chow. Another answer, I don't catch us one for the say. I'm going to show Galileo upon the show. Send your boss and come say a piano. Who show good you so. I did for Shansa. You are Mecca, but Mecca, but I'm full of the funny DSC. Would you for us so that see more? Now I'm a conclusion from China. Yes, I did for Shaman. I told the first one say, Unkuto na mako ramane asafo mane na omo to dwom odaw ene wo chaso esu agye ko fosu mu hia ya yamfa bibia nka etwire fosu ne gu fam ma adwontofo yi o chata shrema amonto dwom ampapa nkonia eni musuo ne haw efre kan nyina so adwontofo shonsa yesu shamadenda amen asakafo le kinkafo shonsa wura wo kotu wonu masema nya bibia ya ya watasefo asase so wasankani be kasa ahomene fi onsam Mani kasa shakra ma uki Yesu din Yesu asankafon shamadenda amen am trom trebi opo abi e so wadu se wura se mususu sumi di okra bi achi no ba osushi ate a wo so mantam piem na nya ya lesa mo bu no hunfo wo de wo tumi o kasa e ama pro eni na hu na so cheni na ye din kasa makra nyina enya fa ho de no chie ya pa chao bi wura akwani ni ni kasa tintin bia na so de no enye sia papa e na so nkware pem abra bi aso se ya ba for de atwasase aside ma uki Yesu din na wono asatan ade o magum pochire mu no wona mo ho den so asane won achina ale da for de bokase ba so ya pa o chao kakire nyina koma na putai tie ya bo dem ha anansu wa so ho no nam ya de achiudi enimi ne obetumi aye na nso de be no man nyina obo wono nyo no kase enti man se chire ni nsi ne mu obodin wo tumi chobro nsam wo so ye otenabia na sase no so ntiaso wo se no tete gudan se bofu na me egu amasafo wo se mputu pon kwame na ze Yesu Kristo a o kasa ne me ponyina atwene from tenabia ya pa ocho beti hene na se pa bonna ku na wie ye na kenya na fa hodie ne eto se amia na beda was utumi nti be shirai adom nti amen amen. Franciano Nyangubo Bosuni Asasi Asasi Yasakasaka ni uno Esumbutu Suanani Oh Nyangubo Sumutu Suanani Oh Nyangubo Kansa Saka ne uno Esumbutu Suanani Nyangubo Mbutu Suanani Nyangubo Kansa Fransgano Nyangubo Bosuni Asasi Asasi Yasakasaka ni uno Esumbutu Suanani Oh Nyangubo Sumutu Suanani Oh Nyangubo Kansa No
Obiara mo Yesu ya na
chenya pada mamada pobromo jwa This is yes, we from Nabia Moa Kubia. Jinan Sabani Moa Aqua to Copla of Flower, my what they met. That's when you Agua mangwa me bluwa jawa duankwa Kanje kujankwa jawa diankwa diani sauna Ali Fradi kauna mania juemwe bravo Ami wume kanyi tasabu ya jawa Asu abofodi ni wadansi na nono ya Opromotu enza fuure yo Asu abofodi ni wadansi na nono ya nyamibe Adia wadia masasi amani badu ya ni mayo Sisi na nyangu poni mwa bodi asano se na ngwa madanfo adono no Yeso wa budi uni Wacha uye nyam Woni me nkone nkoma me Woni me hamne hamna Chulu yasi wana matamu no kwa ye braba bu Eso achani na wadia na kupira ya bodi Baba
Baba